Yɛ aseda na ne ba basa de asarefoɔ asɛm ato w'anim sɛ aberanteɛ bi aka ntakɛseɛ agu pakyi nɔma one ne so sɛ asare kurom ɛnyɛ ne dea na asare kurom sɛbe ɛyɛ petom petomhene ɛna ɛde bɛsom o ɔse sɛbe wo petomhene nti baeɛ no ne ba basa ka ne sɛ waka ɔka ntam mu ɛna sɛ obi aka ntakɛseɛ sɛ sɛbe petomhene dea deɛ a Ana ɔsɛ mo so na sɛ bi hwehwɛ mu. Ɛba so ma no de bɔ so na wɔayi mo ama deɛ na de bɛto anim na sɛ wɔn nipa hwehwɛ mu na ɛwɔ sɛ hwan na ne dea ɔna bɛduru. Ɔno mo nyinaa wɔ ha yi. Hwan na di ka ntam no? Ɔbranteɛ na ka ntam no ɔna bɛduru. Sɛ kyɛw tɛ mu adwene ma no. Ka ntam ne sɛ na na bɛkyerɛ so bɔ so. Ewura kyerɛ me ɔdawuroma. Mesrɛ Otumfoɔ Ntankaseɛ ka ntankaseɛ sɛ, Asɛe kurom korɔ no firi tete, ɛyɛ Santehene Patomhene kuro. Ɛnyɛ ne kuro ɛna ɔde ayɛ ne gyaase. Nti ɔbue n'ano baabi anaasɛ ɔka sɛ hɔ yɛ ne gyaase kuro a, ɔto Otumfoɔ Ntankaseɛ. Ɔdawuroma. Fa ma me. Nana mpakyɛw me nso mede bɔɔ so sɛ, Asɛe kurom, ɛfiri tete bɛsi nnɛ, Adikurofoɔ bɛyɛ dubaako. Wɔn nyinaa de som ne mpakyihene nam de som yɛn Wura Asantehene. Ɛno nti wɔka sɛ ɛhɔnom yɛ Pɛtɔmini a, ɛnte saa. Enti mesrɛ Kantahene Kantakɛseɛ sɛ ɛhɔ yɛ Pakyihene nkuro na wɔde som Asantehene. Ɛna wo nsa bɛba so ɛ. Pɛtɔmini na ɔwɔ yi, na mo ka ho ntakɛseɛ no. Wura Wadawoma, wɔkɔ akuraase mfeɛ bebree, ɛboro mfeɛ aduonum. Sɛ ɔno ɔkɔgya ne ho bɛyɛ mfe 50, ɔde ka akyi no obi a ɛnyɛ obi a ma ne nsi ɔno bɛburu. Sɛ sɛ me yɛnsideɛ no mompɛ mo adwuma adi ɛma sɛ bɛyɛ awurade kuro no sɛ bɛ na ɔsɔ de akonnwa ma mo na moafiri akyiri no a woyɛ ne deɛ bɛyɛ a. Wura kyɛ no ɔda Roma meyɛ pɛtɔmihene deɛ ɔdɔ wɔ hɔ nom no ne nana ne me meyɛ dehyeɛ turodoo. Ɔsɛ ɔde subrante wɔ akonnwa no ho. Sɛ de subrante amanneɛ kwan so abɛbu. Sɛ de subrante ba saa no a amanneɛ kwan so wode bɛto yɛ wura anim sɛ sɛ bɛbra wo kuro no bi a nana apɛkyere kɔ hɔ ɔfa na bɛtumi ne dea ɛna wura afɔ no bisa no na wɔka ntam ɛna bɛdu wura anim. Wura Samuel Adaworoma, Ɛfiri 2012 matu saa anammɔn no ara, akwanya biara nni hɔ, ɛna nneɛma nso a ɛrekɔ so ne nneɛma a ɛresɛe no ama abusua no yɛayɛ mmɔbɔ ara ma ɛhwɛ ɛho abakɔsɛm. Metu anammɔn wɔ Ɛpɛni anɔpa yi anonomsan na mu pɛn so 2012 saa ara bɛpem ɛnnɛ. Mannya akwanya biara sɛ mɛnya akwanya na mede asɛm no akɔto yɛn wura anim, Ɔdawuroma. Ɔsɛ otu mu na ma wɔn nsa bi ano sɛ ne mu no mu ara bɛyɛ mfie du ɔde tu ɔkɔ hɔ ɔyɛ a ɛma no kwan na deɛ ɔkɔ so so deɛ nti na wɔn ano bɛkuku sɛ na sɛ bɛyɛ bɛdu wɔ anim. Zom sɛ ampa Yom, ɔmɛnyɛ kwan so. Yom, sɛ tumi deɛ ɔmɛnyɛ kwan so, wonni tumi sɛ woka na kɛseɛ, sɛ woka sɛ wopere bɛto awurade mu no, sɛ wobɛka na kɛseɛ a, na nsɛm anya worefa tumi ahyɛ wo nsam. Tumi ni hɔ sɛ wode sɛ bɛkɔ saa na kɛseɛ no, ɛkɔyɛ saa de no. Nanso wɔfa hɔ adom adeɛ, nanso amanneɛ kwan so sɛbe fam no kɔ sɛ bɛto yɛn wura no afrɛ no. Nti ntam a ɔka no deɛ, ɛbɛyɛ ntam hunu ɛto ne dua. Na eyi ɛbɛfiri hɔ, yɛwura yi firi hɔ no sɛ ɔde kyikyɛ wie a, afei na ɔbɛhwɛ sɛbe a bɛbisa wɔ hɔ nom a, amanneɛ kwan so sɛbe ɔhu sɛdeɛ yɛhwehwɛ mu na ɔdi a yɛama wo. So ate? Yom. Sibɛgye hene sɛdeɛ ɔka no, kyi ho aba hɔ. Nti hwɛ, ɛna wansi hɔ, kɔpem sɛ bɛka ho asɛm awie. Kuro no nna hɔ, ne wura hwehwɛ mu na ɔna wo deɛ ɔde ama wo. Sɛ pɛtɔ hene nso so na sɛ bɛne deɛ nso na yɛ pɛtɔ hene a ɔne wɔbɛka ho asɛm na asomdwie aba. So ate? Ɛna obi sɛ ɛho gya. Sɛ monyɛ nipa ma. Ne wura ɔdaworo ma. Ɛberɛ a saa as ɛsiiɛ no, me koraa me mpo no, Ewura hyɛ me, ne yɛ woo me. Sɛ mo nnya nipa mma seesei. Yɛ nipa yɛ nipa yɛ ready, Ewura da wo ma, yɛ nipa yɛ. Ɔse mo nkɔbɔ nipa no mmra no na ɔbɛsi biribi nkyerɛ no afei wonya kwan sɛ bia sɛ bi wɔ hɔ mpo a bɛkɔ maka wate. Ɔno ɔyɛ sɛ na akyi didi dua sɛ kama wɔn kan no deɛ ɔno bɛ wu. Sɛ ɛdi sukuu yi na ɔmo mɔmɔ de akyɛ wate na nananom saa adwuma bi ba mo nkyɛn a mo mo nye to hɔ. Sɛbe yɛn Wura ɔayɛ ne nhyehyɛeɛ sɛ asɛm ɛtɔ hɔ nom a, na moabɔ nipa no ato agu, moabɔ nipa no ato agu. Mommɔ yɛn Wura amanneɛ na ɔnhu adekodeɛ, na sɛ ɔka waka. Na ɛba nipa no ba na mode no rekɔba, na mode no rekɔba, eh, mo sika gyegyeɛ basabasa no, monyae, na sɛ moabɔ ato n'anim. Ɔse ne nyinaa ka ho na sɛbe ɛma saa nnoɔma no nyinaa ba, basa na monkyɛ asantamadeɛ. Yom. Yom. Sɛ n'ani kyerɛ yɛn a, ɔbɛkɔ pii nipa mmra. Onya dibrɛ no wie na ɔsɔre wie a, ɛne na ɔgyapadeɛ no. Aba bɛto wura no sɛ dwuma agyapadeɛ sɛ nyinaa. Na kɔtɔ ɔhene aka asɛm korɔ no na waka. Nti, ewura, ɔde me ti akyɛ mo a, moabɛ nipa ɛna afa mɛne kwan so na bɛkyerɛ no. Yom. Bɛkyi, ewura sɛ sɛ aka kyerɛ bio. Sɛ akyiw aba hɔ, gya biribiara na bɛto hwene nkɔ no mmra. Ɔba no sɛ wo ne no wɔ sakra bi a, bɛto awura anim na hwɛ aka. Wate? Pato, ɛnɛ, ɛnɛ duɔ. Yom. Ɔsɛ obi yɛ ɔda mo nyɛ ba na bɛkyerɛ no. Na adwa no bɛbɔ no sɔe a ɔmɔ no sɔe. Sɛ na sɛ bi bɛbɔ aka. Ɔno na bu, ɛyɛ bɔ ɔmo akyɛ bu. Ɛna sɛ ɔde wɔn akyɛ wate. Na pɛ, million million bi bi fɛnɛ nkwafoɔ no wate. So wate. Aha. Ti, mo na mo ho no, mo na mo ho. Ɔsɛ obiara nkɔbɔ gyede ɛnkɔ ɛba sase biara wɔ hɔ. Etiɛ. Nti.